na Obra ene de Woabɔ tikotena ase dwene ho ehunu se asama agya kan yi mefa nam de aye adwuma wode meto Obra ene de Woara nkasa Woabɔ memfo mani ntu obi so ne momia mebɔ mbra awo sika makora e de amami mu ohunu se abrabɔ enye da koro ahonya enye da koro ede enye da koro nem abrabɔ ene se obobɔ kopoma wieye enti wodi sika enyae no akopa asase edoye edua mu niema bi ti se aburo bache bɔɔdeɛ akire wodi kokoo nso efa ase na ye bre pa asase no nanso edi bɛse mfie mienu no na afi enuane a ewo mu ni nyina aye banche aburo bɔɔdeɛ ne mankene ne de na utwa so aba enya bi ton enya bi edi ama wode ne ma ahotowo edi bɛse mfie num ani mfie sia no na afi no kokoo na so anche kora na obeye sikani a na wo krom horom odwene ho hu se abrabɔ no obi mo obi na mu ani de wankasa Woabɔ